FM Mefia Pokia, me news editor, Adom FM. Na abato hu sema kopie court wa Supreme Court ye na adwuma no ye de be show man phone cry ne say ye pa asumdwe wo man we mu sa asumdwe wo mu a na wo ye kase ebo na ye kan no betumi atie bi no hu se de nsem ko so wo Ghana ha ne abrochire ye wa asumdwe a na ye betumi anya hoɔden de ahwe yere nom ne ye ma sabe kro we a yetimu no obi eni wono ma politician bia NDC o MPP o wan yo PPP o obi eni wono ma ba be ma oteku ana se sempo ase fa kotua oba school fees ana fa to aduane ma oyire ana se fa tua rent ana nsuo ka ana kane aka wana be sam woni mfefre se nipa no be ma okapre ana se sempo ana je se abato aso bia o pe vote fia bi na no ma 10 Ghana na 100 Ghana no se kontokwa koye basabasa na politicians no omo magu abroche ko school no omo yire no so ko Accra land na Accra China Accra ekototo ne ma bedi na wo so wunti onu no hunti be ko akokontokwa na krachi na chese sebi o Yakopon bo ye na wo ma obi a ne hunhum no se ye nyete okra atiasefo ye Yakopon seso no ne ama Yakopon kra ne kra ho ne kra era ho nti yesremo mo obi a ni politician bi a chi emo na ada o se yenko bu we mu huru yenko shi we se num wo mu huru yan na wo mo tete ye wadi matam akaseti ame wo frɛ wa ka chen so onu ankasa enko nko kunenko ana nko frɛ ne yire ene ne ma no mu gu abrochire no wo ma meko ye nyina ye nye ba ko ne yenhwe so o manyi ebetumi akonanim NDC MPP o obi anto aduane ma oni obi anto aduane onana no wote se wo na abepɛ ntokwa wa ha kai se wabusuafo ni bigu akurasi o eho no ntumi fa plane ticket nkofo mo se wo kra wo plane ticket anti esem yentna ye banku ne ye dokunu ne nchina mi hu kakra krasa ye nya ne kakra ayire so a tam foforo beso na fe de opese o ye no watumi aye ntokwa de lalai empare